Ghana man, Mampong Akyepɛre man a meka Akyepɛre a, yɛwɔ Akyepɛre Kotoku ne yɛwɔ Akyepɛre a yɛne Nana Amankrado wɔ Mampong nyinaa yɛwɔ mu. Ɛhɔ yɛ Odo Ebu so. Akyepɛre de yɛn nyinaa yɛntete mu nti ne yɛka Akyepɛre Kotoku. Yɛn nsɛm nkɔ abɔnten. Yɛwɔ very decent community a yɛwɔ Mampong. Na nea mekyerɛ ne sɛ, afe yi hu nneɛma bɛkɔ so bebree. Sɛnea mede kan aka no, yɛsrɛ nkwa ne ahoɔden, sika. Nti mesrɛ obi biara a woyɛ Mampong Akyepɛreni sɛ wowɔ akwantu mu, wowɔ Nkran, wowɔ outside Mampong, mesrɛ, mesrɛ bebree. Momfollow ɛyɛ Kontonkyi Media na nea aka nyinaa yɛde bɛgu hɔ ama mo. Updates, dates, biribiara a yɛbɛyɛ biara. Na mmom nea mesrɛ ne sɛ ɛyɛ youth, ɛyɛ sɛbe mpanimfo, ɛyɛ mmea mpanimfo ne sɛbe mmarima, asiriwafo. Mesrɛ obiara sɛ ɔmmra Mampong nhome yi, ɔmmɛboa, ɔmmɛsɔ mu bi a yɛn nyinaa na ɛsɛ sɛ yɛsɔ mu. Me nko ara na me hene ne Akyepɛre mpanimfo nko ntumi nyɛ. Nana Amankrado ne ne hene nko a wɔntumi nyɛ. Nti mesrɛ, mommra na afe yi hu na ɛnyɛ fɛfɛɛfɛ, yɛmfa yɛn ahoɔden ne yɛn sika.